Mebusem tidonson. Kontomo awese a asomdwe wo mu yesne efia aforbode a woko ho ayenoma. Akwanim defo bedi oba a oyo aniwudie so na obenya ajapade mu chefa wo anuanu mu. Chemfre wo ho madwete na foro no wo ho masika na de woso akomahwe ne awurade. Boneyeni tie ahuhudi ano. Otrofo ya asoma musubota kyerema. Die oyi ohiani ahigu no yofo animase. Die naniji amane ho no ne ho renye totroto. Nkwakora abotre ne mama na ma animonyam ne won ajanom. Kasantra so mfata ojejentwie. Na nkantom se atora no befata odehye. Ayeyo te se aboden boɔ wɔ die onya no nani so. Beebiara efa no ema no yeye. Die okata mfomso so no hwehwɛ odo. Na die oti asemu no tete namfo ntem. Nkanim hyɛ ne nhunumufuo mu. Kyene se ma ɔha hyɛ ne ɔkwasea mu. Atuateɛ nko na ɔbɔne rehwehwɛ. Na wɔbɛsoma ɔbɔfo trimɔdenfo akɔne so. Ma osisira wafa ne manhia wo mom. Na enye okwasea na jimisem mu. Die ode bone hye papa na mu no. Bone rempa ne fie da. Ntokwa mfiti ase te se nsuo ano tue. Enti ohamu nyanya eden no jai. Die obu obonefo bem. Ni die obu otinini fo no. Ewrade achiwade ne won ba nu nyinaa. Adenti na sika wo okwasea nsem. Se ode beto nyansa bra onitiri. Adamfo dobre nyinaa mu. Na onua wo no ma ahohiahia. Onipa onitire na odi akaginamu. Na odi ni yonko aginamu. Die opentokwa no pemrato. Die omane dan anokro no hwehwe abuo. Akomam kontonchifo nhunu papa. Na tekrema danedane-fo hweboni mu. Die owo okwasea no, owunya areho. Na anigye biara ni ho ma ojejentwie agya. Anigye akoma ma ahoden. Na honhoma aboto awi nompemu. Obonefo gye ayayede afiri kokoam. Se orebedane atemu akwan ani. Nyansa wo nhunumufo anim. Na okwasea de na nida asase ano no ha. Obakwasea ye na gya areho. Nini na owo no amutie. Se wodi otinini kasa enye. Na se wo hwe adefo a enye kura. Die ododo ne nsam honhunu nimdie. Na die ne honhom dwo ye nhunumu nipa. Ojimfo mpo. Omuana no a obu no nyansafo. Die okana no tum no oye nhunumuni.